ɛhɔ na bɛma kakali wo fire ɛyɛ wo ba padrowa ne papa katrama na damanum yi ne bɛma kakali agyeman emra wo duru ne mpani mfie so no Oba Boahemaa besra ni nua pani ewa Asante mprem maami gyemfo a no wale ejase ya wo mprem Oba Boahemaa besra ni kunu ni nua yi bema kakali hu no wo so oba yi die oba tiatia awi aboni mu mepe no oba yi di wo se eye wo yo maami gyemfo asida bi o me mabaha ahead enti me nua ketewa yi ba mensa no ono so jitumu Asante amamra ni amane mu yebehu nananom adua na abusua yeje wo be ya wale ye de ne ko nananom bretu ofie ye ko wale no ane ye ne wo pa drowa papa bi tuntum se woduo Fopa ehina wokwa wankrami bema kakali efri bretuo abusua mu wa Asante mprem oni mama mlenti wanto amamre ye be Gyemfo ahoto enti ne nua aso hoto enti afia obesoma abusua ni nyina emprem efuom na wo ho ne yekọ afia na sema kantai so a wo maso bi afane kasire wadi na se achi enti afia de yenya no so afia ewo abusua no mu da enti bai ma kakali otuo kita ne flower afia makoma da oso edofo afia ose ye fa flower yi ne ye fa ntono so na keye awade mu piesie dia kefia wona wo awade nu mu piesie mu bema kakali ose ne ma wode baba besie na yirini nanano so mu anam da na se nam se nanano adua na da se asona yame Islam edamo ase yo nanom misami jina ha lenda aye anti magia wadahwe ne balenda na danfo Charlotte ne maame na sabre na wanya na kwantu a wotui wase anti magi fa ne de ne ye ba prekope entinde santi magi enya na kwantu na wotu a ai na kwanko jade empima henu Charlotte se anti magi je edu kwanso na wode to nso anu
Yesramo Momedana, I ebe makakalini na busiase. Yebechi aye kramo amaya kwaba. Momeda yase yetitiriwo. We nyashe. Yo, Margaret, Sabre, what would you answer? I am Martaliza. I was saying your Cobrabo and no Martaliza say 20 Ghana J. Nefatun Su. Oka for the man Unianum or for more Modikai. Sir Martaliza, and I will say, Sansa. A free so what decay. And Tiama on us and MIA. Yedanasi. Yo, then I am Adama. I was a penny more from us and from me. Michel Jama and Edison on Najama. Mammy Edison, Papa and my letter said, woman, you are preoccupied, some opening pong and a dove for me. I'm so much as I'm a flat on a helm ye. Omuti ya omuka adubi. Omutu ambesana edikoja ebomuti. Ene ana mokosie omuba ana omudesia no. Eno adisa enua no mfiri asante bekwa ba yese. Omutu mi enhwe ema omudesia ana omuba enkosa manda jaja beyalata esanse ebinom edikai. Eye de na ebusa ne kwanso. So wakoni ebusa ne kwanso na so na wonte matete a. Eni go aseba ebi ekano. Panese konkontan go ase a enkruma ai oka ho bi eno nti o mse o mopa ya wo mukra o montema yo o mse o montema ni dide ya re chechirefo ne asafo grade eno nti sa ante agekwa o mo re chechirefo ne asafo grade Antimani didn't know. Antimagi said, "Oh, my men, Ekano, Amontema, a poor J. Never found intended as well as all corners with our Quasra. Papa Mania said, I am my men who feels Santiba quite by ye, and I'm my home. I have to say, Como Comunuku, double Papa be a sansa, a Samado, I have Fusania. Na a sewer wanted J. Nepatia Ebano, Pembodia, Ubejawani. Open body ebano I for be a tonsio na efa etwakwai na omo madikano amombi sanso na komo wie no monwie omukrom flower I said there flower tia no flower ya tebia abrofo ani je woye papa enti o say yenso yesia I enti ma me say je flower ye na efa kotwe Abraham kukumu na ebra ne so na samu no di asiamu a Omane wo abose e wo so na sade o ma me no mfi asante bekwai e ba ya antemage sade o mo se no o mo se omani bibia kan de o mo kan se antemage nantiye ma me no e da mo ase nyame o nhira mo yo na no madaro ma pese mo na ma ya so na ma time kakra empanisi sansa afadia odichire and I'm the Bomba woman on the social view life. I asked one TV. You trap quite a Kufiasia. You know, Bibia, you be no to send you the pray. Now, a year, my made Dinah drew on the Papa Agyekum. And I'm almost so empty, and I owe her. And ye Johnny require ye don't mammy quay. As what TV so ye travel for me at the share my men anymore young. Open a trap choir. Kofiasi and your war. Ye did not the ask what TV. And there I say, you ready no a call life. I'm on a woman on there. I was far and me. I'm so shabby. Oh, how far for you two now just ask what TV. I dare also be asked with me and you'll be after. It's who a year. Yama paje ko ne banchua o chade o kofiase
and I'm not so na mame da na hu ya opani Agyekum so hu ya ode ba ye edumade no efepa ba ye bo no so da fem e ma edumade ni hu no hu na bibia wo ye bia no to nsafre ya wetumi aba bebo aba bibia so timi akoso e da wase wa ha ekosi kwasi ada ye be wie bibia na me enko bibia ho yo panikese ye dase asrewa tv asrewa ya bo ketiketi na enso ne ho anika ubobure mu a obenya ma hwe live ye da mo ase yo so for mame Agyewa sabrei unuani pon ene da for me eye so for ata atwira ona kasa edi kire wi ba so for mame Agyewa baba ya ne nso o mu 50 Ghana esanse aye no edoso so for the receipt aye ne doso eniti se wa hu no anaje se enkyere wa yira enkwa mu so abitunwa oni unuani mo mfama so emfame ensoyi ensi abitunwa so prekope na entenka ne nuanam na enka nananum aduanafo nyina wadamfo fasti one prince la wamono na bokosia etafe wamo kyerese womu nuano prekope wamo monsoa wamo de wamo te kaso emofre wamo mfi esusa bia no mantimi ansesa nkonya prince la ne fasti se esi wo so na enka unuan na 200 Ghana cedis jiwasika no opi mienu be me krafofo waso efame ayema meje anini kunu atana sabre omo kasai be me krani wase woni o mane abusuya nyina 50 Ghana cedis be me krani fo waso fame ayesa de anti akos ya ekasa edi chewi anti akos ya se woni o manyina 50 Ghana cedis enso wona na etwagu no ayeni dos epia na wia wantumi amma wode baya na waba na wabe bone ya chama na ayefe esanse obi nko no bi ho na efe ayeye nkoja saa na ye no se wodo aturu ho oba obe bonso ya beda wase awia wanti mama anyahwe esanse aye no edoso ne ahwehwa na waye ne anopai amana nanom aduanafo eti be bonso no na ye na wase emfa nkoma ne nkofiri nto enesa wunya ma ne pa bi mo na emo wo yiri sitin de kwadia ye no ana ye de pa amane aha saa no yo Margaret Jana na ekasa sister Dutuwa no nua no mfama so emfame sister Regina na sabre ne tache masema no make say sister Regina se wo ba ya 100 Ghana cedis titos kan opeba akọ monyena mo franka pata emufem Pasa Oswald GBC usika no abedru anenso wanka nipa ye moma no sanka yenya wanka ye pene ya kyerem na ayefe antisa ye musa de besi ache no Pastor Oswald GBC ebeya Brahama ye ne mo so an man na enyefe yo Obama ge sati ya wo ma unuanom amonu sadia wo ma ene wo nuanom omo kan amonu asnem emma ne nananam enwo asem na mekan omo se ai omo maame no omo nuano omo so anan etine se oba wanya wakwanto na wutu a omo ntimi nka se omo ba yo saa amo akone samandaja enti sadia wo ma ne wo nuanom omo kan omo so flower fe said ya be ya daachi bi ye kodress ye wa ye be hunu ba bia ye de woto ye said ya wo ma no ene wo nuanom omo e kan no eji ya nam say ai nyame o nhira wo mo yo enso wan Pastor Oswald Nsonwa no GBC o se ensi emani nyina so ensi mani nyina na no madua na fo so ya yinti ya da sabre ebre no ayebe ye jama Pentecost asafu na omabeya ufuso edi amayenu aba no be makrani onoma maya emra entisa dia asole ni sha se dia ebesre ebre no ko 11 this time back to you ebesre Pentecost asafu mama yemo no
nika oye adwuma ye papa ne ho ase wa ya aboa bia uno abahwa ne saa unyi wani da saa eno ma mo ya no enwanwa eniti ase wa TV chitmo na hwe de ekaso eho ede device rentals grona etwagu no device ewo Bosofour ya omusomo ya de omo afidie ni mu ete uwo mo a enya yo ebia na ayefro bi ekoso a obehu omo a ana udi be da be hu omo bebo ama yenka sa yinko ase wa TV so opesa udi birthday ana wadi lotto bi na pesa omo pa na omo betwa ma omo ba na ayefe alafo media eti yama se fidie twagu na afro na bema kwani no mane do apani ba fo yaba mo ase sa yaba se bema kwani no mane amrantam mafa ya brede bebre munya ho eni komo yaba se munwura muntam amaya ya de pra na eja tuma yaba se munya komo na momura mama ya dase sale ya no papa no mo fa nche ye ni pa de anya de na fo so be ba ya ho sana no Yo, nana no maduana fo modaroma. Yo sabre enchebia bemme kunani niema eba ai asori fonso so eba abesom bemme kunani ohene Agyekum Asafoma a better day. No more children.
Friday. Then you're gonna I'm going to face the criminal. I've got my mom born to there. I've got my mom for it. Maybe I'm not going to know my back. Anita, what did you report? You know, the Bushia. Anti-stress. Oh, you know, Agyekum. Banda Granny. The Niema and Adriano. Na busia fonso de die chire no na busia pani na te na nche no wa hina de mabia ekwa mama buanje ekwa mama pere deje saw ebia mekwa no na ma beka aya ohine Agyekum asuli fa ana na ni abre Binisake yakaya ya jefae ya bekono na mabeka yo nananoma aduanafo nananoma daroma yesremo ni die na yakasa kakra yesremo a edwom anta di maye yesremo a nanamafo anyansane Obapa nana wadaruma brichiemo abusia pani nana yabua asiama ni abusia pani nkayefo ni nyina menhuse aye nana agyemandua asra abusia pani na ti sabre ne dehye nana Agyekum enchen aye deje saw ensoso ewo hopi aye abusia ni nyina Pentecost asafoma asafo mpanifo elders, deaconesses, omunyina waha. Ni ajamunyina sesamo ya sona mutie eye ohene Agyekum. A policefoɔ enso mpanifoɔ na aduru ano. Aha, ye kunu nom, ye wa wo mu awu. Ye mamunyina akwaba. Yo na no moderuma. Enura mo ne ye bɛyɛ adwene. Eye ohema ekurowura. One na tie adwam. Eje eye nase ohene Agyekum ne yire adwade oba pani awo fia nso ne ebe ya adwene saniema ye de ba ye no ye nyi ba kokura mfrim ye hwiri gina kutunkanta so to ye bo afdom tuo ti sane mo hwe sede anti mage ya yan no sede opese wo sori a ne ye wo hene Agyekum ayade sabe enye mmemme nyina ne timi kotie besie obemme bi wo ho asam to ne yira eho na wo beka kai de wo ya awode titi no tete entime kura menye nanso mpanisi alaji obeja afuse na nya akiri wi abra enna ne yire aka ne nsagu no bosa de woni mo hwe ama anti magi wa hunu bemme bi ada Wanini kunu ya wasiye ekom dimia wane bema mediani edie asam tumia wane bedi machi asam tumia wane menso mfrano oba padie mabenue wate edrumre bi nankie nim sebema ene bedi kan esanse akukọ nira abankwa ontiment temma nanso ne eba ne senene akukọ bidi abankwa wodi kan mirika sei na wode enkodai agya hwan nie wa wonim se akukọ ni ne mani nachi
Ante mage asam to me a eya pra. Enne wo mamani abre wo mamani ata akokɔ so. Wa wonim se Ohene Ba Agyekum. Wo yeden ena wakasa. Wo se me yeden ena medimensa agumiti buei. Yesi minya iso na me ma na wrechichire. Enso asemi ya hamme me ye ne den. Me kata mani enkata. Ti mani ani suo wa. Aden na wama asona ba mani so ni suoi. Na nano modaruma sadi benchre bo osie nie. Osie sansafo ade abode kire. Afuo kura wodo ne sanyame ehuru a enye yie. Eno nti na no base. So obetena so mmanu mabua ne ehuru ne husie de. Ko obetena mpa na afo no abiebie na no. Kire se ye fra de papa ye de kire. Na edutwe so no mutwe wotwe wokwaye. Yesabi esra so. Panisia kwano no obidi na mane nsem. Ewiase panisia nso anya patafo ene twa akwamo. Na de na kirate wono apamo anya yie. Panisi sadi obaye otiri wi aboduku no saa no wani beye. Enti Ohene Agyekum se obapa. Adawuma sabre bi kuta menhire. Mikro menhire yesi akosi broni uma ni bibi na so ama ni nhire ya. Na yete sadi esabe. Wafra kuntunkuri no wasa somade no no wafra santim. Enti ne bi kuta menhire eye kokokokokoko. E kire me se mania bre te se krodom. Aye yellow no ye de shem no yakoko srade. Wosi misika bi firi mensama tofam. Mikosu bi firi mensama tofam. Ebo magie ma me Boahemaa me maso enye yie. Wo yerepa gina fato so ne sedru afida na me behwehwe baabi a me do to ya. Me ho baabi a me de me mfem pade akoto. Wosi from lovely man. Eho ene enhire efre. Monye na momfanto me yire so emame. Ohene Agyekum odi ne yira ye tofe. Eye sabre ne pese enie. Osi wonya nkropo twedi apasase ya bodua bi ne fre ne dua meko. Edua wo yawa. Asamo atumi na tise meko eni dua wo yaw. Nenso esanse me ye Roma ni mapenti. Ohene Agyekum se wapage nani edi ahwe nyankopon twedi ampon. Eye ne pese a wode ye tofe dua meko dua wo yaw no ene sabre ye dia so ye nua beya edi atwego ewotwamu yi. Ohene Ba Agyekum benchre bo nana ade efe ade ase wose wo ba pagie na adru bibi na pebebi adepa atwanum a kaise ukunu no tiasie no adru Valentine Day a na me di chocolate ena na me de mawo entiji ne fako mikuta aye me candle ne me matches obapa de ye ba ya ye beti ya ni sa samadu hosum me ma wo nkosum moda. Ohene Agyekum se me fama chese ne candle yimwa se udru baabi na nanum edi kan no wo hwehwe wo na wo hu wo mo a Ohene Agyekum se me ma chese nie me candle nie obapa mage me sise Agyekum gie na efako ye me ne me yire dito me ne me yire abre me ne me yire dihia ba mo hu abatete me ne me yire ntem agyan podent said wo mama me enti sabre me kuta me handkerchief ye frɛ no edinkra bosi me ne wudinkra ne anti magi me ne wudinkra o enne me hu pie me hu ati sadayem me sre wa ya brabe so madaye wo maami amaami denchem brebo menye ja me ne wo mawi ne mono me so daye anti magi na me ne wonam kwantana so me so wo mono na de watiko ama me ye obapa wajamimu awrehuom sadie eye Ohene Agyekum ode ne handkerchief edinkra eja ne yire ekwan eno no woye ne sa na nsaye wokutani nsuo broni nsuo akono efe ensuo ye huru bidaye ti ano ane ade agu ya wo mo ye de aduru aseye osisa bia no ba wosi wontena wo magro ngu ansa no wasonsa munim se Ohene Agyekum ofride nkyira enti wo akotade enti wosi wokura ni nsuo oba akonofo na wo na meda wo so na metime so da ye pa na me ma wo nsuo na da ne mrosa enti ji nsuo ye anti mage uduru baabi pesupa no mo a kaise eye wukunu Ohene Agyekum ote ho a o ma onsuo sabre pe mo papa bia oja na yire kwan no na adia na yire pe na odi cha ne kwan Ohene Agyekum se anti mage
Adia wo panie eye wheat bread papa bi. Me de ja wo paya ma wo de akọ. Me kuta wo milo, me kuta wo good morning oats. Message wasi chiranie eye wo milk enie milk powder papa bi. Wo side a wo di bego opaya wo pano no me de aba. Oyene ba Sedru prebia wo didi nese wo pade Osi a friend is say bisum osi nsuo bi da kwam ye friend refisu oba panko no ma refisu kai se woja wo manyina wo akire woja abusia wo akire woja wo kunu e wo akire wiase obi abeda obeda ena papa ejira sunye papa obeda so sabre eye yesumye ye beshit ene ye bomoni e de adru na sofo saki wadru ha say assemblies of God sofo Baptist Sofo Saki wadru ha Sofo ye mo akwaba eye sabre ye mamentema ene adru ha eye bentre bo na na semi tutu mrika mikropo nwire kwatu asroba frimpoma kotobre ka kire ni se me yiri kwani mrika so me ye ni tenie enti wode ensadua so makoma so ade ena wode ebeja na yire kwan wokuta eye ne debo sudru baby na se wasorefo hima gine fahim ne petia ne dinte wayire panka manenyansa umei esusa Mayamajure sanka meto Lamborghini amwadem Ferrari amwadem eba ne sain na waja yehwa uti mirika ententan ya wokwe asamba abra yensa ene yede ahyem na esrada na nano moderuma monye mfantu nkonyanse yepeja obapa onkono boko no nkonkoda asundwem eye sabre eye ni manyina eye ohene Agyekum ne ma ante magi ne ma koda nyina kayewo bom adi ni suo ani awerehwo sede yede koma ya wahye ne ma ene yedi gya ye maame kwan maame nanka ye mpanesa yenim se wo bewudie nenso nkanye sese entemane di obatampa frifie amefie adampan entemane di no eye ne table ye di ahyem ne petia ne de maame ye nyinyini nenso yensa ensen ye chidware ye shanti ade anokali predwa ye duenum ye di gya ye maame kwan amane di akọ omo ye ne sa na nsa ye kutane no nanom enyina omo se na papa hwan ne benya ye maame kom di obema ye biedi yesu a wobekrokro ye obefa ye di ye hye anti magi ye pesika ko school obema ye bi ye petofie dia ye maame be ye nana bema ye bi ene nana wo ko hwan ne be ye yesa nana wadaruma asemba ya bra eye fa ye gya wo bi duru bra bia ye din kamfo efra duanim amane ye ye maame ne nananom wo mo ehyanti ade anokali predwa ye duenum o mo duku ena ye di atwagwe debo awodo bebre enkodai o mo fra wanie o mo se nana ye koyen sosha wan ne bebom paye ediamaye enkodai enana efrawa ena o mo di adru hai nanafo no abi emafrawa o mo se edija ma me kwan ye kosua mu an free yansama to for me maami ane ho akono se sweet mother kwan ene benya sade emei esichre nananom enono ye ne sa no nananom na nsayo ye nim se Pentecost fo ne nomba ye wofosom nanso ohene Agyekum se meyire ne hododo no kakra na mekowo bia ni kotehia na woyie eye nwom aduonum baako osi onyankopon ho meyire mobo
umobro ho doso nti pepa ne mrato ohoro ne ho firi na mamu yomu kra ne prapra ne ho firi ne boni mu wa ho ne mrato no ne boni woni ne moda wa urade nko na meyira fumuwo wa ye de yi woni so bone wa dipem okasemu oho ate watemu mu hwawo na mumuyo mu boni mu na ne nanyinsan no hwawo pe no kro ne sawe mu ma ne huru nyansa wo mu ahuntaye fadwira yi meyire ho bone na ne ho mfi dware no wa ye fita senso trema ma ne ntia ne gie ne aboto ye monsem ne nompa bubo na di ahrusie ji wani firi ne bone mo honta na pipa na mumuyo nyina onyankopon bo akoma mu tie ma meyire na ye wo mfufu ase atimone mo na mpa fore bonka ye bebo wose afore nso wani onyankopon fore ne ho mu abubuo onyankopon akoma abubuo na pete na arempo manenya ufe so be yezi yoye to Jerusalem afasio na abepetre ne afore wose afore ne afore mo eno ne yede anantwini ne bekọ afore bochiaso eye wo desante mage wo kọ havia kase amen ohina Agyekum aye ade na mompre no yo said ye eye na se agyemandua eye obapa aduchwa mrosa woto na si eye abedin na kire se ye frɛ akoda no and Kwabena Boahemaa me de Boahemaa enti Kwabena Boahe wose wo bo bemmo wo de ne beto na se wo hye ne body so e de akoreto Kwabena Boahe enti nese apodai e na na ekwa eye wo wura Agyemadua se ne one ne bai nyina ensancha eye wo mo se kwan 20 Ghana cedis mame omo seje ne fetwa safie ne fa ekọ sadia ne wo fa senomo nso esienie aye owura Agyekum ne wofa senom enyina ka ye ho abom esanse omo ye yefunu ba komo ade wo wofa yachi efiri nura enne wofa asifuei ene anuanum nyina da edi ye wofa yachi sa ti se na omo wofa yire kwa na kire se hwan ene betimi ahwe wo mo biem omo kura wo mo nsam opepe ba ko na ohene ba Agyekum ne wofa senom se de wo mo se kire ante magenie opepe ba ko se de wukunu wofa senom se ni omo seje ne fatwa safie ne fako omo yade na mompre wo mo yada mo nyina se de ebeja kasemu na ma osofo ebeja kasemu no ama osofo ai omo se sa omo nsa